Nana Boakye Ansah Debrah eya asokore mampon ehene awo bedi ade wa afiapem hankono edus afiapem hankono edu wotwen ensiamu 1986 ena Nana Boakye Ansah Debrah ebedi ade se obedi ade sa asokore mampon ehene ne nuanom ene asokore eye fijase asokore ena afenso so eye brekum ene asokore mampon nyina eye enuanom na se ka brekum ena eye ketwa asokore na epanyini ena asokore mampon so aye sebi adantamu wona neto so emienu wonyina eye enuanom asebi won sebi omosom eye sekedwa asokore mampon eye nifa hene ede ma crowberry first ante kotoko hene na enam ne sompa ene se de wosi sum sekedwa ne ntino enam so ema wo yero sante hene opem so se tu auto so emienu eba ye no o hye ne nimonyam ema no sika mpoboa se bia ma hene hye no eno ne yero sante hene ede hye Nana Boakye Ansah Debrah enimonyam enam ne sompa ene ne nukredi a wodide ma asanteman na afenso so osom asante wo yi ni muade ni nara ede som asanteman ehu adanse ene ho pempanade ne yehu se bi so se benya de yero sante hene bo na baso a wo ma ne sika mpoboa ye ka brempomfo no ma nasa brempom a wo mosom yero sante hene Nana Boakye Ansah Debrah nko a ana se bi yero sante hene ebo na baso e ma no eye sika mpoboa wo tietie mu se de eye amahene nom esi hye wo mpoboa ne bra Nana Boakye Ansah Debrah ebesu aya ebedi ade na obedi ade se asokore mampon ehene ebra na otufo pokoro toso emienu sebi na abreso ena Nana Boakye Ansah Debrah ebedi ade te Nana Boakye Ansah Debrah efiri 1986 ebepum 2025 okay kambo mu a na say it's almost 40 years 39 years near 38 years near Nana Boakye Ansah Debrah ebedi ade say asokore mampon hene momi enkohwe mfonini no emra
Ansah na ono mo be so mo be swai nti no he na ko sa pepe ti mo swai a kire bi e swai ya de e fe ke asante ni fititi e fe asante ni e fe asante ni e fe asante ni e fe wa hwe ne fe na wo mu ye kwa mi se asante ni e first na mi se wo swai wi a e honum na e gina honum mi se ne ye mo asensan ga gazette o se bi sa wo
Enam sɛ na wo hyɛ tuntum so osu awie ya no sa ko frɛ fitaa ɛsɛ ni gya ba fie ɛsɛ ɛni gisɛm bet ɛsɛ de ne de ɛnya ni gisɛm bio ya bɛ wosɛm ɛsɛ ne wɔkɔ ɔka ho bio na kɔ akura na ada ne bonkum so sa no bɛpɛ anti na hwɛ nyina ya kɔ masantuma ya kɔ na Boakye Ansah Debrah mfonye ne akwakohwe da aba na ebra sabina wo se bibi e de ache otumfo poku aroto so emienu e wo kotokɔhene ahemfie no eno ne akwakohwe e di aba no midin e de maame foze otweda mpo nyankopɔn ya adoma ye behia makram